Akom your friend. Media minim sa come your friend. One say be na so for ya be yukra. First ne tete no ne yase so fudie wo frɛ dwuma. Enso na de nipa na te wa yase abie Bible school. Ukosua ai. Ano no so de afiri na bedom. Eti se bi obi a wakosua de no obi afiri soro bedom no ni nyina ye pa. Akom ka ye frɛ dwuma se de enim no. Ede bi mutimi ko bi tia me. Wo behwe na de ba chin bo hia no na wose na aba nso. Ono ne sa no na afrɛ ne ho ana se wano ana afrɛ no ho de bosom no eba konfo no so a woyɛ no sɛ wonim sɛ a woyɛ konfo adenta sɛ na wiase no obi apɛ obi onimu asa etu ayɛ na dwen sɛ bosom aba no so no wɔ bosom asa dada no ho no ɔde ne to kɔpem ha wɔde yese no otwa no na afɛ bi kura de pɛsɛ esi etrase ni apagya ni apɛre yɛ nan bosom bia no wɔ sasa no I'm telling you today. Yo, I have 4 years more baby aquaba at the Abasan Confetti, and then that's one consabre, a PM, oh, because for nature assassin, so Coco, and nature war, for nature as an assembly when okay, and then the boy pin a year car by shoe badua. Yan a year and a could you boatin and then what tennis so. I shall fall back home, and you lock up. Abra, Daroma, Macaba, it was Confetti. Yo, me do so, you say, you see me, you say, and yeah, you saw a cronto. Akra da Roma na pom ti say. Trade ampone na nanoma da woro. Ehu ye papa. Eni mabusu nyina. We dem panyi na kan se bofo ba nhwere boa. Na se be odi fu na odi na ntwe hu na fulani ni ba na obi sanse ne ho te say die. Na ne na se twe yi. Akra da Roma eni na obisu ade kakra. Abre ne abre bi asan kofa de. Ya na meta me kasa se mu ise. Ya disua nkyeremu abakosem atetesem. Ka konfa na che a se bia buru se bia nyama. Obi a waje di akwara Roma ya ka akom your friend ana say wo utimi de wope epepetu Yo asamu a wo kan de be you are no saying me de minim sa come your friend na ma menkyere wade bi wo hu say be na asofo ya ba yukra no first ne tete no ne yase asofudie wo frɛ dwuma enso na de nipa na te wa yase abie Bible school eti okọ Bible school eti Bible school na akoye no wini obi anyame frɛ no monye peda ukosua ai ano no so de afiri soro na bedom no eti se bi obi a wakosua de no obi afiri soro bedom no ni nyina ye pa na enye peda eti de America no se akom ka ye frɛ adwuma se de enim no se de me ana na kwadwo boaten ye frɛ adwuma na me ya ba adwuma hospital Mada hotel ya kesi, mada condition kemu. Hotel wa Ghana ha, ye function bi amada hoda. Nanka boso me so amesa na magio. Nanka na de we gu mitiri so mpese gu mitiri so. Kyerese me ne me ho, enti e ofra dwuma. Anele. Mi gina na se me a meyire kakawre. Obiri konfo anoche ne yire kakawre na emu ene. Ye fra me kakawre konfo. Eti akom no de eyo frɛ dwuma na de anyi wo frɛ dwuma no ene wo frɛ dwuma no ndo frɛ no nso so yedem ene be mutimi ko bi tia me wo behwe na de ba chin bo hia no na wose suma aba nso ono ne sa no na afrɛ ne ho ana se wano ana afrɛ no ho okoye no de bosom no eba konfo no so a woyɛ no enu ano ene na nso akom no de edi kan nie se wonim se a woyɛ konfo adintra sɛ na wiase no obi apɛ obi onimu asa etu ayɛ na dwen sɛ bosom aba no so no wɔ bosom asa dada no ho no ɔde ne to kɔpem ha wɔde yese no otwa no na afɛ bi kura de pɛsɛ esi etrase ni apagya ni apɛre yɛ nan bosom bia no wɔ sasa no I'm telling you today bosom bia ne ho ya mo fam ani tu fam na mo hwɛ ade konfo a bosom aba wo so wo de wonim asakura na bosom obɛba no ɛsono nasa wodi abosom maaye a wo skills na uye bosom ba wo skills na uye ni ebuaje wo so ene na amafo de epe no ndi se wa ankasa woni mu asarada suma ne ba no so one de ho so wo ye me ka me kire ni kwan so no ankasa sisi me ka me kire wo me tuwe wa da se kra ne mo odwo ma me nsada enframa ba me so a wo se du osi asuo ro ba e wo se du osi se di awuo ba e wo da sa ho so ati de me kan ase bosom na wo ba no no okuta na sa no wo de ba ebi kura ba za bisire mufuo no wo ba obetutu ne na pempem ho
na asesere mni boso maba wo ba de wo ye na wasa na wo nim sana na no be sai ni e pagya ye tin de kofam ni ehuri ni ebu nkotojo ni edi kotojo ya ni e kese ya ni akotwa wala chira musa mumma yanka no kore eno enye wo frɛ enye wo frɛ me ka no kora chira mu na enye wo frɛ ana na no say akwat say obi a me de ye papa apostle Kwadwosafo ye fato ho na djuma na no ye wo frɛ djuma no aye erupre no aye we ena wawo wa kire ni pa djuma de nanso obi na obetumi ato papa ne da akwanse ni wura tabi untime ntwene da enyere yira sinto bi bebam amo sampa djuma no kusua etu obi a wono no odi bosuma kire no obotwene no odi butuma kire hunu asa ne ade waye ya no akotu busom menso me yakonfo woni wo pi abosom no abeka no difference wo mutini ne nyepeda olma ede na ya na sie ye mo mote wo ho kase na menso me kwa kwaji mi jade akwa papa bi atena de na e man basa bebre ne yadidi eja konfo no eye na adwene se nipa no wone na ase no yakoa sabe wono so amwawa adwuma na nyeden enkoyie eti de man basa nyina yadidi eja me tie kaka we konfo me respect akwala we ye konfo a waba me na ase bia me respect no tu se honhum sini so honhum na sini so no ebia na wono kura honhum na sini so so che wodi nanso nam se we yakwala entina afa na duru na kana wo be pentete enti mfa kwa nso we yakwala tabuo ni ani die ba no me tie me konfo am nyina me ye adwuma na kakra aja oba pani ni twedi ampo abrafo be dom me kakra obi ade say ne 500 no obi abenya me 50 cedi obi abenya me yama no say 100 cedi obi abenya me meden me yama na me so mama ncha komtete mama nka ncho say so uja no da enye efisa kom ka obi a na ye haw say abram say akom nka sikani o isha ka ma opre eti nipa na ba na bia na busu akora ni sikani etitie bo wiri me de akora na ba ya de na ba ya na say hade obeso uja o eti se wunya sika yi ma wo yira anso konfoa no so na busu anfa bi mre na obere dedi so atiase na jesa wo pani na wo so ye konfoa no wuni abadaye utiri mu aden ti ma konfoa bia na obeba mi fi amaka cho se soja se na wo fin se wo sika bi na dokodoko die bi na be dia mi su kwan na se maka cho se soja no oduane de abra wo ye me ba wanyini kura cha mu abaye me ba metetew edi ebe ntinam se kosoja ti konfo te sa bia no sebe ni tirimu na edere mi ma soja eti no sa ne amani nyina ana bo so aboso na ye adwuma no wo ya konfo a eti se di kura amani bi akura no bebra wo ye adwuma de agunu ban opo ho na akotena ase na nso akoye wote eti dia wotete no opo no no akọ tirimu ode no ode kọ ne nkwala so fi so ma tirimu ye den wo so ti sa tirimu ode na no ode ye den eko timi makwala ade wo me nchen ya me ma on soja no da akura da ro maka asembi o si akoma nka sikani ba ya pama da sebe ye aye ni bintam ne ahonhom ne ntam ana da bio on sa honhom bia panimonyam wuti wono me fa sikani na wono be ye adwuma na wo ye yi a we kra de no o ni sika dada so ti ase eti da bio mo pa obi a wo hya menam no mo yi ni de na pi sa na omotie ubo se akombe kanskani na bia obi na bebreye ana wagya ho na wo so na koka no oba bidi said ya wa hwe akom kan mi na me maame ne me papa ne obi da be na bi na ho ebi ni ho na me amabusua edi me konkom hye edi me koduru mfie mi obi amane me sentwada tina da bia mire atakurufo ye adniema bia du ba bia am de mani ato niema wana bua me abetwem ne minyi ni boni ayeda ti ade me kwasi won fie mi no medidi manu mafra busuani bia amfa no ase ede makọ sanyo ono adawroma kama ntimi ankom so ate de meken eti akom ne de minim se de bia ka obi a ahokire wono so no omo apagya nipa de na pie se de kaka awra ba adwo ne made mi pie sanete akura wadaroma se de odi kan kan no se eka ahiafo ana sesebe no brohunu ye aye ni bie no no sa no
Odaroma omo anhye da ya anhye da ejana nkasa mfrɛ omo a omo de omo peko wura mu no omo nya nsunsanso bi ana Ire nsunsanso beba. Eti na meka kire wo se obi a nyame afrɛ no na obi a nyame mfrɛ no difference wo. Wo ye den nsunsanso ho. Fi se ansa na wo kotu aduro no na ade wani asibutae bi so. Se dabi papa ya mkofa ne se wonye sika. Eti kwan bia asomso befa so abenye sika. Bia wono kwa no fa so sika nam se bosom na aka no re wode ne ye adwumenti di sika nya ye easy. Won so na bosom no wokotu ye no untimi ne nyepe. Eti wa hwe ya naza na mu. Anaza so ye awie ye be den. Ebeba. Ona so ulma obi akita rodi ni kwan se utwa uye nkontompo adwuma kra na wo se bosom ne chew ana akomunte sa. Edinti na America no. Obi a obekwa akotwa nkontompo so wode kom no. Na duro ni ho. Etinam ga jo so obi a wakotu aduro ene de wakom re ni nyina anyepe. Obi kura wakotu aduro no man so da so na so akotu na besu enti no. Wode ne ye adwuma. Ana bisu a wokoye na akotu aduro na ama. Etimi akwadwo bo atre na mduru ba bi am transcast na kwa we yi afia mahu akonfo ni bebre eya ye isika ba tete no so bo se moti ye isika utu ya no ode nsa bo ha bo se bondo ne kura no woche eti ne obi di ade beso di ade kata so se mi isika na wa hwe fugu watutu pa da gunu so wo isika eya za adwuma ni bi no bosum bi ante so I'm telling you. Ono ana ni kan ode yesa. Ono ana ni kan ode yesa ade no. Bosum bia no wote no so. Efisa tete akom na ne ye kan. Se bosom e ka so yisika. Enye bi na medical ka kire wo. What do you say? Ana ye na nanom so so ba so ne akom na ne omo kom no. Se wuti ho hwe ye chairman. Regional chairman Nana Abbas. No motia. Ya no iska. Re. Ene di ntina wajai. Ye ntina manajai no. Enkateboni abe frankatepa no. It was a side mo kachire motia no be sa de nse won transe. Efise no obi aso o isika. Bebre no so ya zanti wono na Abbas. Regional chairman no so e de ba be isika. Ya nka se azan. No so ya azan na bia. Eti be sense o se boss no isika o kachire so won transe. Ana kura ahihye so kwa agurase ekuoti ne atete ayi no district kuo no so we konfo a emeyi sika se bosu no nim sika ya wanyingu dam na fa hwe ofie na obi hia bi na oba wo ncha na abosia ba wabodi bi wodi asie na mimi ba makoya za koyi kakra bosu di abra makoyi egu abontene me ba na me yirimu bebuada eti ahemra dendenden na eno esisa so be kwa koyi show abonten afi obe fie na efie sako me ya ha KKT ya ebi kosi akwansi wo yisika ana meso hu se de oye ne yaza de oye bia meso gina hwe afa so o ka kire ne chia meso o maka kire me se boso me se mentwum ho na me se mentwum ho sesai o se me ma ntwum ho ntimi yisika na me se mentwum no yisika na se na o de be ma me ana o so me sika ti we hwe na o yisika no wie no ho ano cham disika brem ni coincidence na yere saso aduro Are Omo akonma ofie kakra na defi wode bebo akoma wafa de abehwe se bosum wo so bosum be iska me se meme nkase yese sanye se yenye ka konfo me body din se ambo hunu mimi twa kontompo mimi wiase me ka ne mo mfa nhyem me ye konfo ade am twam kontompo ye mape ene am kopo oba na me yiri hu am de besie nche se me respect me yire me yiri ka me hu so ni po impran password me se ha na me impran ma mu no na emom de sie na mu se nipa na wo ba no mesum na ni gi ho no so be ka ho na be bua na ye de ye yire ne ye ma ne kom eno obi aso kwasori eno ne ade am twam nkontompo na no pa wo de ade se ka tum mu akwadwo bo ate be ka no kore me twa nkontompo da medical edika mu fi wasa ade se me de ma asem na twam nkontompo obi yire so me mpe ana mesum na mesum no se me ka no kore na se me se maware nipa du no betumi aboa ma mesum no akwani mu ama na tumpon a kaka wore ba adwo anya mehwe oluma akonfo mu nchira wale dodo dabi na baburu hin na bra ware dodo sase mi asofo amahu mu nyina o mo yele no me baako odi asofo edi ana wo koka o mo asem
Sɔfoɔ yere yɛ baako na busa sɛ sɔfoɔ na yere yɛ baako ne mprafo yɛ sɛn sɔfoɔ na yere yɛ baako no sɔfoɔ de menye ni sɛ sɔfo twɛmpena ɛne akoam sɛ a wonti TV ho ante na am ne nsɛnsɛm asɔfoɔ nsɛm wɔ obi nie sɔfoɔ bra pani nana sɔfoɔ yi akoa dada bi amebɔ ndi kyerɛ abosom ɛna buta sɛ kyerɛ abosom na yere mu yɛ sɛn ne mprafo yɛ sɛn Santama abɔfoɔ a ɔsɛ yɛfrɛ ɔbɔfoɔ busa sɛ na yere yɛ baako mom sa ne mpra dodo eti me de bɛkɔ akɔfa mpra wɔ bɔntene na mede mu busum sika bra wadie abra wo te baabi a mimi nim deɛ ɛne me de bɛware ye nyina bɛdi busum sika ne asom bosom nyɛ saa na te saa na te eti na wo de sɔfo magyina sɛ me nim mpra me yere baako pɛ na mpra na sɛ me nim mpra me yere baako pɛ no ware dodoɔ no ana sɛ yɛse ware baako no baaburu hi na wɔ yɛse so obetimi adɔma ne nyina akosi Uba 100 na betumi adom nyina kosi ababoro ba bie no etia. Na no oba ware ba ko atwe mpra me nsa wo nche hu se wugimi. Ade na wonsesa. Na afa nware ene owo ne akora no ko ne no wu a eye oyire. Anya bia akora no banyini na ebi aba behwe wo papa. Na akotwe mpra ko tuska ngu abontere. Abra nipa no nya wo yire. Kufiri ho a na ono so na mba bi dia. Ade na ene o mayi wa boso mama mre se nipa so mesi mepe no. Asuo no ti ase a ɔware no munyina mo besom ana meboa na emom so oyi so a kwahunu sɛ enkwara a wodi omo ba wiase no wobɛhwe wo mo no ni ade ehia obi wo hɔ a ɔbɛware bebree ne ma wo mfi wo mo ebi wo so a wanware bebree baako pɛ na wɔware nso ne ma kro hwe wo mo ti bɛma de sɛ wo wu a hu sɛ wo wu ahwe oba na da acho oba so abɛhwe wo akwa wadaloma tete se bra kra twam asia konfo ma enta mo time pe se bisuku ko ene sa ne ma no mo amusu ana sese first na nete sa first no na nete so ka busu vie na nkola ni gu hotwo ena mo da bia on benya awie ene me sei eduru somoda nkola no bebe fia sa na bibiti se wukude fofie fokwasiem sa no Ukude no for fie sakora na po school. Ombeba. If say o ba en me conform me mako school. Na wo no o ba be pede wa. Sa wo msi se bia ukude o ba e wo hu si aponche bo ho. Odwan bo ho a na e ba be ma. Ukude no ko school bra. Kaka awre conform to me nwa aponche. Me nwi we ntimu ko school ba enam no ho na be nyamo dia. Etu o ba en me mako school me ba yima me de no ko yamuase ijamase enu ye fro se kura secondary school adujamfi me de no ko na ne man koye me sa de no ba stack na ne man koye anam di yima ko to adwuma o sha electrician wo ma me kura be di matam se mpesa ne ba no basesa bam sin se so an ko school anu kire so abra basai enne ba bia yima wo nya ne nsa no adwuma na de no wo di odi yimachi wa wie training college ya akobo na yi a university no di oto so university of level 400 what you say me ba bia no wa dwun so be ko school amenhwe wo na nya mabra bo no nya no me da chene no ti me ba bia la akura wo gira hoyi we afa no say P2 o me nkrata nyina wona kenkan enti tete akonfo na na so mo ma tete akonfo no na na man kwara no nkosku nye ne ya ne obi kebra me card kura na first na tete no ne ya ma card bi David no answer to ani ya den samba se ni pass da se wo yese bra beta na chi ene ya de card na eba me card me bai ene de we di na chi no oko African faith o mu ni se school masa enye suku edidi aboro suku a teacher for no saso nkwala no so bia nkwala ni nwade so ati ase one di first we so class one to so second na kenkan abro da ma ya ban komo na so na sa konfo na omo ade omo pe eye sa ne ma sunsun no mu oku ahoro bi bebre ho ana sunsun se ka se nem kwa kudwon ku wi me combat be sam pese sa kudwon ku foforo wo hu se enne no sikani bra na doso obi apese odaka mumuntum obi apese wosifie na me kwadwobo atre kaka ra conform ni tue me mani miri obi ade die mabosom de be ma me na mani di akire
ene bebre obi okura na pa wo pe ne ho anya ntem nyina o pe ne ho anya ntem se obenya ma sabe ka omo mfata no omo ayi wo soro che ne se ne oba de o sika ntu ade ne obekwa akwahetumi bi ase ana obi so opese wo si dan ntuan body din abra na ho odin no ode ne obekwa akwahetumi bi ase amatumi na eden ama no kwa ne wo so ohun se ade bia ehwa hese bia wie ye ho sanity se ufiti prakopa osen mojaba aduane a mekodwobo atere anu anu me ma me bochi aso mi kiro ai timi de da bia me hwenya me ne mabosom se de omde be ma me no eno na me nsa kae enne wo se koma no enne wo se me de bisie na me de ye japade e de ma asu no na danko ama na se nya me to me nsamu a metumi aye bia ma me ma ne me yere mo eza me antimi anya bia ma me ma ne me yere mo omusuku kuro so mo wo e bia school no kura na omo beko edi ababu abaye japade ama me papa ekura no ebi aso no so nti akora die wo ya konfo a yire wo se odo ba be ko school na ba na timi abedi ye na bra bo anye basa akra da roma me da wase na enka ne no na kom no obitimi kom anase na dua mu kra ne dua kra etiwe disi a obitimi kom otimi nya no hu amen so mi so bi benye sei eja na won ho asabre no de ye no eja nda so tana no ma me nkyere wade obi a hwe akom enya bonsam adwuma ana kanza na kom ye bonsam adwuma papa akaka awre konfo mete ye sofo kora bitimi bi de chese bonsam adwuma Africa ye de abosonsom ne nyame de ma ese ye fa so ne nkasa ndi abosom na je message no mde ko na first na sorry ni ho no katache no hu say wo wuro mpa bo egu abekọ aba beto seguro obi fa uko obi afuom kura bodi esuo na otwane wakọ na abafi abegbo na mane na se ne duabo na ade na sorry ebu na duabo na chesa sorry na mo kana nya Africa ya mamere no kofa bai yes ya Africa e de ya bosomsom e faso nyam ka first no wo sombosom antim kodi obi yere meboa wontim koyi obi enyi se tuguo na ntini twitwa ye kum nipa kwaji sika na sika na wo kum nipa akwaje wo de mmoa na ebedie sa konfo cross asofo na me betwa oka wo pesika na mo kokum nipa pesika wo ko pesika na mmoa na ebedie nipa na ne bedie nyankwase asem it is sika we yepe sika we na mo atu agusuo free mason okoto ede ben na mo de mo ho awurawuru asasu ba we na so mo ya konfo yi ona free mason is okoto yuande me nyi ni sa konfo betimi adwan ni bi se sa me de sa de wo kan me so me nyi ni sa konfo betimi adwan na de amatete de konfo bebre de ho awura eti ya na me buso o mo se eti akom no tete akom na ye akom no ene titutumi na kuta na nan mo na abeso ya na mo de ye adwuma ya na chia na nan mo penso na sa niema we nyina ni ho akom na se bi musua na dari men kan kire se bia na aka so obi kodi konfo bi agikobo twene a wo kire wo se me ye konfo ebi wo okura na abekọ ne dam no pala kura bi ni ho ana konfo obi wo okura woni ni konsuo so ene ya be wo ye adwuma wo ye se UAE se TikTok we se hehe ho na wo ye adwuma obi fira na se ni se aka awro konfo ba impredu bitimi fie wodi adwuma da me na nya yi a wo fra me amefa empire no wasam boni etu hu ana mo se be yi so obi an ne kretita no na mo mi kwadwobo atra me kom no ene sanka bae aka bro se esi anka me de lift ne fro sa mi nya ye dia na no nkire se ebia wo a oba no nya na mo wo ba na nya yi so ye mpaibọ ena se boma jamo mo wa be wadwuma kro no anaju donko no mie na mgina suo mu me bompa so obi odi na dwuma beda no bi anya yiye na se dan ba ye di bi pagya na nimu amso manya bi ne dom ogumi nchae de atafle edi eno ne akom ana bosom se obaji 200 million bosom so obaji 100 million bosom be reti wo nim skam o kan kurasi ni pampe bosom ni skam ewura nwo ati wan ni skam koma no adwuma ni nie na sa bosom yesi bigi mobile money ne obigi mobile money ene bia konfo na eje
When I'm from an obi ban was say, where ye and was a consultation fee. When they talk on 4 so I said, Debbie, me phone you cry me one more time, the was me phone it. If I told mammy. Now they took on 4 phones, me near you, man. Munquay, my dear, day. And Brammy, somebody took on 4 phones, me free so quiet, easy canna, Nidia, obedi. It won't far more bam from Sicamrami. Consultation, I dare do consultation, yeah. Ye woman in any. Yeah, beside my weir, when ye ma be here. Nabos met you on what to talk. Nabos Macacho says, Sica through a coming. Fascinating, so. In fact, Juman. When now, Baba, Juma. So often saw the 1 city decision about Buafasiso. So often saw the 10 million, 20 million decision about Buamo Jume Diano, a few Akumamua, Fasiso. A simple thing. Is our Bino one here, no, a war bow and arsenal. After I just say, I do already a cushion and chain and Cheska, say. Or an interest can go. I shall call the crown will be good and so. Yes, Obia was a say Dinechi, and Obia Gitanisuzu, tell you no soon is a beer. And train a beer, cotton and channel to Chanam be Slaha. Oh, now I got a chair, ya can't surround him, sir. I could credit me the Isra. Shall Chaco come, mammy. A sway, that's what I'm found calling Isra. Now, buy a number of contours of Korean Isra. Tina can say, I could cry will be good answer. Ebia nipa make us say, this Ebian and Jenny Biacra, Bicamana, Ebian and Germany beating ye. And Yana credit. Sir, And Yana credit. Nanny Pana or boy, my who here and Tino Oba, Meboa. 18 Bosumachan and China. Also, Bacaprino. Caprino, Bosumachan and China's Cacoton and China, Bob anyway. The bow will be. Yes. Sir, why ya Juma ama Oba Penny? What by ye Juma na ye? So shall boss a yard way better. It's ye, Yana Neba. And Oba Penny's 1 chas with me. It's Diana Rebeba. Say be an ancient episode body in the giant. Maybe a sick out the basis one. No, I mean, why you the crow. Now, so because what the name chip, that's what brother will make an ancient. Ah, no Nipan or band the bottom saco. We make an ancient and enjoy petty or swan. It's a baby about 120 million as 100 million. Maybe mean to be there. Say the part of for 120 was 120 and go about. Or a penny. Woman. It is your woman in answer a yen creno. As soon more day. Nemo swama no krana ni kan na man kontompo di wanuma eyesikasam so peso nya ho abedru brebi no wa ho yesika na atwa kontompo nya ye no udi ni nyina be ho ya ai Ya basa na boso no we boso be ya na okoje na se na so wat do akwaje no ayo eni o ne boso na kasa eja ni dwane ja konvo na na wo ye bone na dia wo ye na mfata minkum minfiru nchenko Etolma we betimi aba wa beka kire wosem papa me yekromfo me pe bosom na me na ye adwuma ade se na me ye ebrese me wa be ya aduma de esisa mimi fi ade bi si da so obi aye kromfo de untimi mam ha se wo beje wo be pa ho bambo de akobokro no be ya aduma de na wo me ye de ma na fa ade be chi no atwitwe de asimi so ameso beka sen ye o na se drone ni wura adro ni wura se adro ni wura de a ene ya me ka kirewo se adro ni wura nyan se mo osi ben ko yi mani atofa so so ka ni wura me o ye ndai iya ne dan san o se de bi obeba patashi ni ho mfnama de bi na mso na ye adwumenti o santi wo wa mo osi na ma wo mu adako no ofuma ba ya no request na patashi me yere ka to afia japo ma na mi twa ko to bo se fia padi ni fa no wura manias Masa, what to joke fem? Etini na mama yine de to petition fia. Asempa. So, etino, e free ho no, de bia petition fia. Niso mo si no ba na ni edene, o hadwene. De bia petition pa fia, kasa prakum pa fia, ensa enim sa bosum no panyina en pa fia. Titam bi obi abebe bia meto se me no monsada. So do ani mi dada. Medidi enso e time pa. Amma ba na yire ho atreja ho ayeduane na medidi etise fufuo so o ma na peche enam so amempe de wo so manglofo de wo so ma me na djuma no so enim so o ma me pesa na ma we yi a meyam nim me mu obi bi ni
Ti saa na tie de nam no konfo ba we kura ba na we ketu abi. Ye twa adwa na ba abrebo ti se ne mayi. E mawe, e madi fufu amedi. Ya pagya nkwa na se de. Akwade ntina kromfo obi asebe ono ne si adewe no no watu asi no ho se ono na adwuma a wo ye no obeje boso na mfa ma na sofo otimi ba wa hwe so wo pe boso na otimi man bi so mfa ngongo ya so. Se boss konfo sofo ba me ho na me tu aduro mana. Nim se afi na tete atempo no wahu. Eti wo sa sofo na froso ye sofo froso ye konfo. Ana me wo betu aduro mo amra da ho. No sofo no be de hu adomade ama boso na didi. Oso be de hu adomade. No ama boso na didi. So obanti na make cho say wo ye sofo a. Wo ye sofo a hu so ye konfo. Me wo ba beduru ha. Amamre nyina na mekere wo. Ana ansa no so say wo de aduro no koya asore a. Yin ko amefa so. Emra da ho. Wo timi ko kasa ntiasa bosonsom ye kwase asem. O de ko Africa ya amamre ya bosonsom. Eti afen wo hu na amamre no. Na aso eja wo de asore na atoso. Ye nyina ye tiase. Ne mo ko kasa ti aboso na ono so ko nso afi bi aso a. Ewaduma de oso babe. Ano ne sa na o ka se abosonsom ye kwase ase wa oso bosom wagimi na. Ana me kire o se e wo babe. Sa no wo pani tifi bi abaje ana. Wo mi wintimi ko ka wo metu aduro mo kan chem sa bosonsom ye kwase ase. Me kansa na ye ya amamre nyina ye de ka kire bosom. So o ka sa kwase asem ni bi kire na wo fa amra. Tisika na oji na sori fi wo nyina de beba bere me. Wo do ni sika no na bre nya no. Ai, so ade me bosom na koye na afi na ya bin no. Afi de wanya homaso, sa bosomsom ye nkwase asem. Abra oba ye nso bosom kan ne mra de kire wo. Ana oyeyi ho amamre de ma wo. Won fa ama. Wo do beduro sika na oji ye ni nyina magine wo fi ya. So okobo okro no na giye. Me so me de me bosom so agi sika ni nyina. Na ade no na bokro no wo hu se ono no de adwuma no koye na ye kro no de akobo na obi aba. Was bafo mi de mimi gina kwam enti me pemo sei. Dabi o. Kro no de kobo ye ni sen. Ena wutie. Odidi na adwene ho. Odidi na adwo na eniyama bi a ye tonton na sori fie ne niyama. Obi kura so bi ba say antichrist. So sofo a oton niyama wa sonde mu ye antichrist bi boa. Na emu say na sa sofo no nton bia. So oton bi. Enti sa antichrist na kan won so ye antichrist. So ade asie. Also ye antichrist. Ona me boa. Say ba yikura ye hunu say tamu ano mu di dwa wa sori fie na Kristo okoko keka wo mu niyama to gu yes hoye kronkro ba me boa. Na so for mo agidi wa na so onton ne mo na so nde o maka ntere. Etimi busa wo say teti atempo no na amnam so ana wa yira. Omunam so. Eti niyama na ye keka to gu yes hoye sori fie ye nton hwe na ne o mo ton bana ye to handkerchief ye to hwan ye to hwan wa sori de me no so. Yo ahefo sabre asemi akudia dontina na bentwebo an hobo to drum na nakwadwo aten ena na sabre wa hu se sabre ye no atwetwe nkomo no hwe bre ba bia etie ya ha asu kaka wore baadwo brikofo na che konfokoko na chebo na jere ya okofa na wodane ni suo no emu ma sabre ye no tia sabre ye twetwe nkomo akro adaloma wo mo a edrum pempensuo bi a eya no wo mu jae so wo mo na ya na enya wo fra na sesei Omwa na kopetumi no. Yo se na mejaso no me kwa sole. Ma me nche omu mienu. Obi wo ho a tumi bi amfre no. Ono ade ne pe. Pentam anya. Ana obi wo so na tumi ni wo ho. Betam se de tumi no pese wo ye no. Onye saa de no ono ade ni nyansa. Na ye de tumi ni betim fere ni ncha akọ. Me a me nku. Efiri ncha akọ. Na sa kwa bi ti se me amembo obi bo nso a nenye etu aye ade ni nenye yi a na afọ hu sa hu hie ba do be kan sense akomunye na me kaka awre konfo abra akom ka me no minu me ho kire se na minim se de akom sitie ti minu se adwuma na me ya akom be ka me no mabra ba ye den apem enam so ma me yire pani kra ja me ta bo no ba na me no ade yi ma me also ando e presbyn ontimi enemy yede ontimi ni konfo ntra ejam na mbusa se ene ya oya presbyn ni ya oja me ya wantri anware kaka awre konfo no busa se ne waware aso anye bia so be fampara sanka obi a nyame ya hyesi o se de nka mfrafra onfa bi da oti ase
eti de omuno eye niema mienu se ada se nipa no aduro no wono so no start so ode ye niema bi aduro no mpe ono a wonkun na mu obefiri wo nkan yeden akọ eti duru ba bi na atoa na ahunu niema so a obekasa boso no so monye obegya de akwa sori sa na tie na me hu obi a wakom nukuremu asom nanan nukuremu ya twedi ampone nanan mama nanim ogu aseda na emom so opentem anya na ade niema bi kokeka ho na anya ho ntem ho nsawie ye ho Isa akwa ne ntia mi bisa sa obi timi kotu frama obehia no na tia frama ban ko obehwe de na tia frama ban ko onse na make asembi so obu obekwa akotu obekwa me onse ne no akwa de se obi epe sika obu obekwa akotu aduro no ma so peto akotu aduro ndi abesi dam no de wo se o atse boso na eden aba so so atiasi boso na kasa na okoje ya na kasa no ontimi mfro no na emu odi adwuma mana obeye yo oboso bi wo a okotu na onfro beto de adwuma mano obeye ano no omma no ho kwan sa hwe metifia onu aboso megumfia akwaje soka me wo aboso bebre na busa mo se aboso be pa de di ahim e wo fia eso esei akosidaye amaso no fi so ya guna man nyina japade eje ba bia na kinkre sikaka awre ni o e wo se me mano eye me mano ye biribiti se mi nyina di saa tuma kasa che na kwa agro bia se ye twa na ntwie we ye se edi saa bia no me mfa so no yeden enko enti akwaside dro ba pani bra be fie oba tutu bi oba kire bia na yaye edru bra bi kura agro ha ka chem se so no kura firi bi soko nipa bebre kika yo che se wonko hia magro ase asumasi agro ase hunu se so na yeden aba na musa sa so no afiri bi soko na na japade a meye na kakraka musa so mo abre miskara enya aboso na adwuma no mo yo mi dinini me krokra no yi efise agura ma japade ye wono so na ahwe me so na ntwadi ampa ma nne me nsa koma no me fa na nya bisa me de no gura to press awo yes na duru so mo da consider na pagya ntriti so na unsa ampa ejaba fie enya akom se da bia wo na magura na wasu asifam ena kra de esu abosumi ya bai kasa bi yehu ne yesu bosumi de enka atano mo de enka adaban oh no ba una subusu ojahala fo twa kekeren na baso oba pani wa ya berewa beda mana kwa kosa hala o se ko otumfo wan sifam ne ne manyina de koi beto hwe kado nipa ye kire so wano oba pani abrewa tu okosi famu no obi kosum no totwena katachi de asem na yekoka ka ba fie say ni pam ga ja so twadwa na me na wosem twadwan say ni pa ne ho no enjakwa wadaroma eno ka nyina ka huntina ma ompese odi asubako fashion ende en krepa fi se on se wokomwa obia konfo obia ni de ne boso mpe ne kwa se ne kwa agurase na nyame amu bi kura bia kosiri pamade ache na utwa na ntwi ona no buja kura beka me ho aya sam kase fi se di wateme so no ompe ana abraham se abrafo no fi asan kemi akoye niam bia se wote som na se na esuo no wote so no so onim de wo mpe nim de opa o kasa kire na bre nyina wo yeden otio maame me pa cho ye kwa agurase a said ye na ye twitwa na ntwetwa we ntimi mfa wo nko o de akwaside dura brafie na ase biribi besi abrafie na be ka kire ye tu ho enye odi ne ko gina agurase ko tuni na ka na yo ene be ma obi di na adwuma ba na so ni ye manoa na ye yi a enye no na kire se wa be ebe na yasa anasa konfo bo oni masasa de me kwadwo atimi ni masai enso no boso ye ne ya na me di bebre su tumi nua no mfo se wo bekọ akomo ase ye unsa sa boso ma ba re no ono mo nsa different wo bekọ ba bi na egu ho no mo nsa no wo free bia ba ho ba was me boso ma ba o free bia ba obi pasa so no bi no
Aframa catcher was me yere kwadwo so anim san man kame wa ne da. Bisa wono bro na me so me baba bro hwan na aba. Konfo bebre wura bia ba konom nsa. Ofiri bia ba opia ne boso maba. We fake. O twa no ho fretete. What? Abanani. Munu konfo a wura bia ba kwwensa wura bia ba kwwensa. Wo a ho kura me ho kire me aminu akonfo me ma ho abisa. Me ma. Bisa wo konfo no bro. Boso mo no so ba be bro. Too trouble, I'm good. Yeah, if said the say at times na abrafo ne etade wo ye bisa. Bisa kaka already we ye oba penuntum fa ne ye bisa. Ebuo ne anidi ekuta no no. Eso. Dia we so ba ono na asem nko. Eti abrafo inframa osi amehwam fa ba. So esem bebre. Eti no inframa ba wensa. Bosum ban so be say timi ne bosum na ba no mai susu ye nim eti konfo bi a wonimu nsa no mo nsa ne kwaso men kan tire say no mo nsa num ne kwaso say wakọ agurase no akọ wura bia ba ekọ no mo nsa egu ye hu fi bebre sofo no oba watare no awe ne nsa woni de o omo de omo nim nsa no o say omo nim nsa no sofo oba ne kuta mframa wo twe nim nsa no nim mframa ekuta sofo Davi so no ka ja basa gina Bible no so kra ka chira o se Bible no kra se e kaseti ansa na e de wo ko wi o kaseti ansa se Bible so kate e kaseti muturumu o Davi na mi nipa de wonyesa nyame nipa nti wo de TV so ene nsam e be pia asofo ho nsam me de me mbosofo bia di wa ante se wa o ka se wa ante de na akwa yi nipa bonni ye nyina ye TV o mo no fa nipa to ana asofo eye gay asofo ma bebre lesbian akonfo ememba na gay ebi so lesbian na me dwuro ho na me ntia se na timsunsun se konfo a eti na mbusa se wonu minim ba bia na komnifre ti me meti ai kwadwobo atere kaka awra konfo metu akofa me yonko be mato kaka awra be hwemi ana eti mititi bia ni nyina ye me ba eno ne sa no woni sunsun na kwapan bia na se eno de mi no o differently ni nyina ye sa ne mom do ho akwadwondwen na won se sa ne ma wo do ho kwadwen na wo tumi na kuta wo no se nya hia sa tumi na akwadwe ba be bunka mafa sa wo tumi so ti de meka ete na ke se sai jane kita o dada na de o twene ho ko wa twene ho ko be pede yi bi se titi amamre de enim se wo ba untimi no yonko ba mfa yensa anwo ye ho etia Sodom and Gomorrah na eba no bema konfo so fo ntimi no yonko bema na etia wo ba wo ye konfo na konfo mai bebre wo so okunu so ne mpram do so aish wo so okunu ne mpra do so ana baburu ba bia no ene ba se etibi wa bema de wo yire no kofa mpra kora kan ho enye news ni wo ba wo be ma so onye ho ade akura wotime akotwa kokwa ma abosom se woni be ma so mesinete o me ye fia mamra wotime firi nachi dabi ena konfuma no bebre ya saade we bebro ya ba ko pe bebre ya saade we akura ma me ho adwiri me ama wo se kura gumi what you say bebre ya saade da duro so no me kam kire wo no na do ni firi ane ba bia duro ni firi no se wo no anakwaji ba ye baby okwaje adu no no mko nhihye se mi te bia sei na mi wo mu ana sesei eye na eye tete abusum na bi ne kita sa nkrofo ene aji so mu hu wo mu akasa nkura na me ka kire wo konfuma ne bebre asofo ma bebre me yi chin yu adoa me ka asofo ho asem e me ka me nuan ma konfo de enhye nyanya atwe ka nokore sadi asofo mo ye sa na konfo bi mo so ye sadi asofo bi mo ye sa na konfo bi mo so ye ebiza onu konfo no o za meka na ni so biri na wase me kom busa sa kom no kom ni master wen wana de no quantity wana de no quantity mu a ene wase wo kom o pasantia bebre wani master na ni so biri na oba no wasra no atwa mpese no ade twini agugu ni sa no de bia agugu ni kom bia bo ni trim no a here nsa bo were konfo a he nails
I do me about talking. What was that? Confusion and 9 I can say. Are you makeups? Me a comfort. Are you makeups? But the matter. And I'm not to tell you. When I do all kind of say, I come near and to my polishing. Yeah, polishing. Polishing on what home about so no polishing home. What do you say? Well, home they want polishing home. No more Nipedia or polishing Nipedia. And I go home back. Nasa home question baby one necessary. Na hen ni achimano ni oba ososa na oti oda ma waka mo simbi am say nkane no nem say se obi di bahire kra na so obi shefa kra na itimi de sa na sa bese ekokose se ne wan fa de ni titintin bi ankwa wokokro se me bosom mpewe iso de ni titintin sa ble na bo sa bosom no na omo mu yusu de nsa na omo yusu ni titintin ni bia na se na wokokro mo se fina baso ni idi me ko jobu atere de odebe bra busum bia meji nyame na me no bosum no na enom eya me dia ana first no won se na baidie no ne afahye no me de me hu ni se ba bre usika na mbo me shefa me mfa mani nto afahye no se afahye me be hye die me wie nam disika na kosi aborosan bebre ni yenim se ya shefa de pagya bosum ni said you be able to bosom canabos by whom say on so your dinner fashion be a man. Yes, can ya ne hwehwe ni bebre. But nano bibia ko esika sem wo kotom mo ni don baba ye bedi die be se ni nyina esika meboa. Eti yira sika die wo se bemu. Ne emu man sase obi di nsan ba na mebosom die nsan we die wanye ne die yentwa so. Obi antimi anwene ma bosom. Bosom na no nsan no ni pedua no mo nsan. Eti wade ba de o don sem wodi nyai wade ba bese ade na wo so e ba sa na na ma kom na se emu ya ihu kaka isa na me akwa daro ma ye de nkom no be ba wi no se kaka wore ba chwa isa no kwa yimfi na me ma beto sa bra no na agura hen kwa mo ache na yeso obasu mu a wogi permission kura free ya busu ya wansa no tu ya ba so ba ya ma isa suo no eya agona ma eja pade na so obisu ya de suo no ye den ehye wo mo say asrafo ti wo de ade ayo obi nsa na ofura kire ba mo so akwai ti se ena tie manafo a enkrofo koye niema wo ho e conform metia wo hia bribi anu ntina metia fa bra bedan na aye wadwene sha wo de wani ate wo be di kaka awura ho abra wontimi fa sika mabua ne fie na dwuma de a eni esa ni pako you be in trouble o wasem yes say be kura no misasuo no konfo na wote a bra aye mapo a bra ba ya de se me ye konfo a me metim ba bi ye madwuma na emo kaka awura na me de ne ba ye adwuma na me de akoya majapade abra ono so hia japade o ha o wasem wa hwe yi ade eko yesa nyuma akani wosa say bia me ye konfo na ya kire bi musuo bi se me mfa nkoma abia ofin minim se ofin wo konfo enti makwa konfo na ase se oba pani musuo se na bia su a kire me se me yima wasu enti agya nso ye konfo ha bia me besi so wa ye kwaya amamre kasa na eye enso nne no ubo se nipa bebre nim se kaka awre konfo tia wo kwa na afo ahye na apo bu ko twitwa nkoko nyina ho na saa ne ma no so ehunu se okwaya enye yi asuachi konfo bi kan wo ho na emu magunu ade asuachi konfo ya wode ni din ya adwuma abrante saa asuo na chibida emu ono ana tu ni na mu ka bi fia konfo na tu ni na mu ka bi am telling you kuma are de na kan wo gun sa wo fre kaka na emu wo fre kaka wo so wo bokro konfo na bokro no ai emponke na nkokọ de bia ozo ya mamra no afre mesuedi eboni bi so ma meboa so anyway oba beboa no oba beboa hu se de o ye na mfa no ko maka da chi onye oden se de oboa we ye ya abagie no wo ya bone de awonka na dudu mienu donko no ogira fia ade me de me nka so obi nkom se me kura se ametie me ye konfo se me kaka awre konfo enti me befuma kaka awre ncheme obechewo enti na me konfo
na si so ampa se ukita jana wo bokoro no na ugya ntimenti say nti ne yaka se ene no obi ase wokom akonfu esi eni bebre ye omo so omo ye de mfata asofu eni bebre omo ye de mfata etu be de ti se tumi na akasa se mimi ntimi kwayi obi atan dabi jana ne de ba papa ya de asom no so ade no kura so mo ede o se da bia me dika dikra me ho anya se ma me pene kire se kaka awro konfom sora me sesa ma agu me ho so dabi fana na na adia meye ya me yiri busa me ho aso me ntimi nyina me de se me twa kire kakra ne sa ade eno pa ho me mfa de kura nsie da utwa beti kura me katina na medika pia mo na medika to se me ade mtwa mo kontompo e ma pe ene me yiri hu na ma home so o anya no kure ti me hwa na ba bia wura no ho ba boa me be kam sumu no mo so ba ba boa ya de dom de so aduro biani ho obiani ho na yire so ba ba bu nta ye fi aso ni breda eti se ma ho boa so me se me se ma ware bia kan ho no matter how de hi an se de o hwe wo sabeka no mo so abeka on so ba no ba wa no awo na mo me make sure se me be biara me wo na to asase su nyame ne maboso muti metimi di me ba na si bebi eno ne ade hi yo I have for sabre ade nyina na kodwo aten na sabre ne wote se ene na betutu sani akuni adonte na no bantwa bo na bo to buru no futara ba su kakawre ba adwa konfo eno no ne hwe ba bia etie ya su na nimpe ebeka mo baba jo daroma ebe sero na watenten fidie no daroma odi atudwa de amaye ayo me de me number no tudwa personal number no eyem mienu said ye en first no but me number de bribinti na ma yusu mienu na me number de na ba ko pe 0245 30 76 94 0245 30 76 94 ade nyina na kodwo bo atena